Me pa try. Ayu akese pa tete wa ayu a we na ya nananom. Ene kodo no mutwi eto wom. Abjafo mabe piemu ewo Amoafoman yakoye chikakra bi na yehwe a eye baabi a Sagranti wo ekoso wonum edi akotene ena Asante be Asante na Asante di broni su nyina no yentimi nka yentro abakwasem abra Amoafokro ye beka ede agya abrofo be hye Amoafokro no efumfa won bagapade pii ede koy ni nyina ye enieden ene akodura wonum kyereye ede kyere akwasi broni na saman no so ena maduri ewo Santehima aboboa no hei me no mo bebo nkomo ne ahune wo mo nso eyede ama maame me mo akwa baba Nyansapo so ya na apom to say nyame adom okay e ba to why na me ne di nkomo yi ya frem na akoso adom otosumienu Amoafo bonkum ba panyini na akoso adom a otosumienu Amoafo bonkum ba panyini anti me ni bonkum ba panyini e woni fa bonkum ba panyini ene ne di nkomo yi maame wadaro ma mamini ka misa we ansa ebra punso tufo se tutu ye call K University na wonu ye wo yitire na omo ye na Amoafokro no abakwasem seye na mo nenam mu no se na hu ye na hu si efa eye ofa se Sagranti wo no ne si Amoafo na so enti ma mani giye okay eye ma hohoahoa se Amoafo ene siye enti ma mani giye ye ma amame ye kesi ayema kakraka embe ye me ahoahoa eyi chese eduru be bi sa na ukuro eni mutimi pagya sa na kire se eya ahoahoa eya ahonya kese emma ekuro no okay mame nhwe ade anuane na mo nso Amoafokro na sa Amoafoman moye ene ye gba mpisie ye bampesie ye bobodi ampesie na bobodi anso ye no anu ne hunu okay ebi ni mpohunu ye fa no mpohunu mu wo me de kokon no eni nkontom na bo me ne bayire mpohunu mu esa bodi wani ye nya na hoba no hunu mu anu ye twetwete na yanoa eni ade okay ma mpohunu mu no safa bi kura ma menhwe fa bi ma menhwe na ye hu seni esi etie ewo ho no aha Seni ebedi bi ni okay ye fa rubber okay ebi se na nanom ema okay ma ono so nto aso mfamfiri ho no ma ye na ye nko ye nim ewo ho abusia ye guso a Amoafokro ena ye wo mu na ye ne ma mpanyimfo kafra maame ye ne omudi nkomo aha ye de tete wo no ye na nanom no no mu ni di rubber no mu di ahabam no so ya nwono mu enti na ese wo body gakase ye menu aduane no e wo se ye Asante amane enti e ba ya Amoafoman hema one na busua ye ba he ya no ye board ye e wo ne hunu mu tete fofe na pohunu mu enti wudi abehwane ni sei ahoodi ni nyina wom we ye no ne sei we ni nsuo ni kwa no e ye pressure duro asa diabetes duro asempa na me catch up me haberes enti we me ba atre ne we ya be sanwo ya sanwo a ne ye de aguso ne ye kosua ato so enti se odi se aduane we ya e be na akokun a wonya ahoode nko wo benya ahoode akọ enti yes ye ya fa ro ba ama se de be serve obi ye de anwono mo ne baaye ebi se nana Amoafoman hema nana eku efiriye wono anwono mo no odidi so enti wo se ye de anwono mo ba ye de be ya amamre ne amane enti mo be hu ya ye aduane no e ya ahoode nko a mo pe no nso mo twitwa no ura pe na ne anyo obi na baka se ye penku da be ye penku ai anya asem kete Amoafoman makam eti ana mo de mo ye ya no e ya apahunu mu no eni kontomre okay ane bayira mpese bayira ne we mpacho okay eno so na mo de anwono mo akata so kama no abusia fo mo hwe na konno
pona papa bi se de asia nene e de agu hu enye no no ede pa ba ye na ede enti ba ye no so wo ma ye kama ede pa pona pa aka hu anu anu aka no me we your friends are you akase ana me pa try ayu akase pa tete wa ayu we na ye nananom ene kodo no mutwi etowom efise tete wo no na ye nidi wenku na nananom ene ye maame no no mudidi bom enti ye wie aduane a ayu akase mu na mane nyina busu nyina agu hu no obi ansa dem no mudi enti ene me ye hu se baabi se ye fa ayu aketo aduane ye tete emu Toti ase enti wo se ye fa ayu akase obi ansa dem no wadibi enti we di ayu abata pa na ye de abafikesi na se ayu an kase ne na se kire no enya didinya enya ba akofo nko a enti muye ne se na abusua no obi ansa dem ewo ho ye ba ade bia ko ye ba ade asomdwe ba enfa adidija ne mu na ma abusuafo na tetefo no o mu nimde ankasa on se ayu an kra na ankasa no o ma kire mu ame hu senti a wo mo de ayu akase na enya ketwa ni nyina ye enkabo mu a wono mo pe ede amoma waka nkabo mu de ene na gina so na tu na mabrufo na ye nsori nko de na abeka ede a kire ne mabunu se roba na doso magi ni so adoso enye obi adwuma na me se na emu yare na doso no eho asem na me ka fi se obi ewo diabetes pressure ni nyina ye magi roba enti ki ebenya ke yensa nko ye tete amamre mu aba na ode kata ya de kata so enye roba dabi kaka sa aba ni de kata so no awie anwono mo ani ya de kata so ana na ku afiri ye acho we ya de nchachira me pa acho no de nchachira no enti na Ghanaian wo se na ho aye green eduro na wom wudi we ni pressure wudi we ni diabetes sciatica bi ani ho enti mesre mabu ni se umiensa nko yechi yenko fe yetete mioma no na no beboa ye am ya pomudi aba bia nana me da sepa ewo ho Osama abode enipa na me nam no odidi sa me pra me adwuma me di sa abusa an edimu si na ya sori akọ na ya ja force ya asem de ama no sanso de oba didie ya so de eba adwuma yo eti ahaye Amoafoman ene omo ani omo edi nkomo no be so me de ni abusa pani ousu tiomi me na me de nkomotwe ede ebremu ewa ha no ye mamu nyina mo ene hwa awogen ahenewa denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sein ni din Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na